Too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so na ye de bremu one god nie the only one god in GH eho na de bia mehwe abrotefo ene Ghana for mo mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH. Nana Yaa Brefo. Nana Yaa Brefo. Nana Yaa Brefo. Mabodi din emprensa. Nana Yaa Brefo a emde bi atwa mu na oye adwuma ewo adom. Na nsenya na entawantawa bi esiye. Obi ya ehunu ahoma bi ekoso otoa bi mene. A prekupe ye hu ya no. Na Nana Yaa Brefo afiri adom. Akoye adwuma oba bi foforo. Me amiti ya minti minsi supi se entawantawa na esi ye nnema ni si se agina ye no anase ebia na woni gina yesie dada ono ene betimi a kire mu na wa kire mu yi abrabo mu nkomo ye hu adu ba bi ade ne da na wa mfa nto a efrito miri omi enu agye mre na opese wutie nsem ya meka de tie ni yi na tede me pese me kire no ase esanse afoforo bebre tatia ba bi ye ho otro na enne ba bi na Yaa Brefo akwa gina no ye mu binum ne anim se hono mu atro na ne yo mu no ene ye hu se ba bia wogina no se ho otro papa ene se ono ankasa enkire mu no wa kirem ama ya te ase se onam we nyina no se woni awode oni wum na ekwan ya sister yi efa so kire ni nsem ni mu no kwasem ni se na asefem na awre ho se obati se wono na ba bia ka me krampo kese ne se okache de one ne ye interview ne se biti we no me ne be ma ya ye pe statement no make ye no na wontie de to aso abaka se sister wo pa akere se ena obo ni nkiremu na wotie ni nkiremu ne so a ne di se wo ka de wo ka no e wo sister ne nkasa ye mu no na ofoforo bi kire de wasa wo ye ye na wo nwo ana wunye sei wo kwa wo be sa na nkrofo bi ka kire wo unko pa adwuma nye application ko twi ba ekọ atifi ba na afọ nyina so watwe no wo mpa wo bi nwo eduro bi e wo se wo ye bi asoso waye enti wo de wo tefa akosa yi wo mpa wade bi nware enso yonim nipa na wakasa asem ne akire woni nim se Ghana ye culture ne nya oba ene kwose be mape enti wo de wafo nyina ware no nkopa wade bi nware wo brantie ye kasa akire wi ebi soso kura pa wo na wonim de wonamu ebi na ho nso ye but nkrofo bi buwa so na enso wo na wonim de tete wo na Yaa Brefo afemu bi pain obi awakọ hospital na e wose ye hwe ne yade na ne yafunu wasam ne ade ne ko wi akire no se doctor ne hye ase ne e hye da na ye sanfonso no se wan hye da na ye sanfonso no wa ma sister no wa lucy na wode ama wo kire mu a anka wan hwe krampo de ne kwa kopie mu wo wuo mu otumfo nyankopon na ye na dom asem e want me free hospital ho na wo ma na wa metena ni TV station na sa ni radio station bia wo ye adwuma wo so embe bon tonton sansan yi mekire mu nkire nkrofo nanso anko bia ka bifo enyansafo bi omunim nyansa che wiase nipa nyina e hya asese wo mo kire no de wo se wo ye wa abrabom na wonya na wonwo na wonwo ba ye chi but no nim de tete no me na wo ka se wo na wonim de pam wo besi sabre wunya nkrata mene wo kasai wona wonim de apira wo wona wonim de anyema wo enye sei na nka wo pe wa brabo na enso so anya abane saa obrana da ne wo kon wona fufo bebre adi wanim kan wa awade mu ene edi bu waso da ben na wo de obe wade wo ya ye koshini na enso wo trase sete tiniyema bi firi niyema bi mu a enye de nka wo pe no na mama de wonnam ne so nya asama wo betimi akire mu akire obi asasa akwa
Iti try bi na so ko sheko kwa mu a aya na wo ti ni sio aya na wo twa adwaadwo aya na wo si apini Brefo mayomfa ya ade nyina ya dofo ni monyamfo okukodurufo Nana Yaa Brefo asem yi ente kire ye wure Minya ba wo ya wo den minya ba wade ho ya wo den me dofo wo tie mi a adwuma ho ya wo den krata asem ho ya wo den Nana Yaa Brefo nchiechie mu na mamini umi enu di mu adanse se sa ba bi anju yo no sister na ekoba no na owode ye pam no na owode ye tete no atagi amire bebre ansa na oba ba chiechire mu ama obi te se wo wate ase ebia wo de na nya wo de ne ye afiri ho na nso ade bi tete wo a wontimi nkyere mu nkyere nipa ba de nipa wa bonten no wo bia hu wo kyere na dwene asa oba yare na woni sika wo de ne beko hospital na wo fiefu a wo mu nimu nyansa broso e ka kyere wo se enti wo tena ho ama akura yagu hospital ho so kwa sika na ade beko uso o me de ne beko okɔhyɛ kokua mu ano wa wusu ti na wusu ye fara na Yaa Brefo asemi enkekyere ye ho wure na ye wuru sɛ de atete wo no ebia na nipa a wo de wabra ba ototo ne de no enya no bi na atete no so ɔno ne de na atete no ebia na so kyɛn wo de enti wo mfa wabra ba ontoto nkrofo bi de enti ne suo enkyɛ adwaadwo bedafo ba bia anjo ye Nana Yaa Brefo mi sire otumfo nyankopɔn sɛ ɔnkɔso antom akokoduro no a wo de atom wo no na wo wasem we se mi gidi se be sha foforo nkran na de ho anya ntiase wo mu yi a onnim de ntie wo se hye ni nkran no sa nipa ni nti na me wa hanom se onfa hye ni hu nkran wana ka bi shem se sister yi koba no we ni ne problem but wo wuti mantam ho nom no woni obi na hye abrabo ase ufi se nipa na di kan wa abrabo mu chen wo na asori na de wa abrabo ototo ne de ho na wo si apini na wo twa adwaadwo na me de da bai enkrata da bai Ejumei da bay, away da bay, ekuni da bay, ayiri da bay, enye ni panyina na ba ti asefo asase we sie so mbenya kunu. Enye obi a na benya yere. Ti ase saa. Enye ni panyina na ba wo ba, ti ase saa obra eye woko. Ade bi o hanu mu a, enye ni panyina na omu benya bi wa ti asefo asase so na omu de akọ owuom. Eno nkyere se me ka kyere o se gitum. Sadi opasa won saka wa abrabo yi mu no gitum se won sanka na mom me pesa me kira wo se kobosa won sanka mpa ka wakoma to ye mu ate na wote ase atakira made wo bodwuma moje edu mu afu sana bie nyankopon wo nyane wunuye minim dia pamo na minim dia tete wo sanka ye nyina ye salai ena obi aka na sam baako akyekire mu a enipa a wode wabrabo ototo ne de ho a wo fi se wabrabo ni nkoyie no sanka waka na samo baako ochem na so okam half kire wo a obagye wa home na wonfo wabrabo ototo na brabo biem Brefo dia wonnam mu bia wote ase atakire ma de obodwuma moje edu mu afu sane de wonyankopon wonyane wonwieye Awurade nyankopon be hye wani bonyam na me fa akwanya we sie so aka akire doctors ne nurses ye kuro mu Ghana Biriki akase womo mu ye adwuma ne sade fata na wonyankopon wonhyira womo na wom tutu womo na mo wonsi yi na womie kwan ma womo na entege regefo no mon sachira madwene na mo ansachira madwene nyame betwia moka ya wa doctors ne nurses bi wo hono mo a abusuafo wo yare na wakọ hospital no wotie na num kasa wo di tipa ye na koya wo mfi homra na ayafuru ya wo ya ya wa doctors ni nurses bi ho no mu a won ma no kasa wo kọ ne ma wa duro krampo a wo tie na no kasa krampo kwa wo timi tọw ebi buade ebi muade ye kuro mu Ghana ha ye sori ane ye ho kompa ma aman bi okọ abrochire ne so owura adwuma bi mu a owura bank kra won we owura bank na sika da ho so okọ akoyi school so okọ akoye den no enipa na akoto ne wo bank won ma wo tie ase se eye wuwu nti na owo ho enye Ghana ebinom enye wo mu nyina bi buade na ebi nso so kutasu ban fo entege regefo wo mu wakọ bank no awa no wo sika na wo ye nwa adwuma na me atwa ne kabosome ne ye wo sika ene ye bi twa ne kabosome no enam se wonya position bi ti no wo mu hwehwe na num asam e cha agyanan sa na doctors ne nurses ne bi tie sana doctors ni nurses ni bitie ontin da ni hye nipa ni yie etie won krofo bi hono ma omko hospital kowu
obi ko hospital na asem bi akwa akoto no obi ko hospital no akwa akonya amane obi wo ho no mu a eye doctor bi mfunsuo bi a wo hye nurse ni bi mfunsuo bi a wo hye nurse for the doctors am ye madwuma sade sene sade fata no nyankopon nhyiram wotutu manam nsi yi mo am ye ni hurudun hrada satorogala alokoi entege rege for no mesra mo nsa kyera madwene na monye modwe sam be sa kyera nyame betua mo ka because asefem wotie sister ni nkyere mu a okeka nsem bi di nsem bi ye mfato ho obi timi ko hospital na se wotie ano kasa krampo e bi a nurse ni bi ka kyera wo obi ye adwuma wo hono mo ka kyerɛ wo a bare woni hwan koka ukoka ye aju pondi we anya bia wo kom mfiedo wo na ayade na wakɔ hospital o mani look like as a one frel adwuma dɔɔso carpenter wo ho mason wo ho ubetimi aye mfante do kona kɔtɔn ubetimi aton moli koko ana wo choose say okɔ akɔye nurse na say okɔ akɔye doctor Ediaba na odi nurse ne doctor odi aye afi odi adane tribalism obi ba ne so onye okurom ne e wo se de o si treat no wo bi ba ne so onye sikani e wo se de o si treat no wotimi show obi anim na abo afu na chese eye wo tan me do afo sister bra eye wo djuma eye opposition eye no kore eni ba na oyare na wa ba ya de sabia ne se de o si pa bia betimi ya treat no because okafe opa won hwe no opa kra wan hwe a ebia be won ne pane mo ne nti won ka hwe but dawanim o tell ekoma aduma ye fo nyina na mo ye aduma ne sade fata na de onyankopon won hyira mo and I 1st July and am name o kan sem we say onyankopon won hyira mo ye aduma ne sade fata no na mo amunye ni ye no mo nsa kyera wonya wade so obesa kyera kai ne hu sa katwia bi da ho no mo ma mi show cry me da fa wo hwa me don yi mo na Obiri Yeboah ma fa mo payo atoro bi me ma bra mo bi yam fato ke kan nsem bi titi nsem bi free nsem bi mu na me de ahye wo cry na me wo nsem bi ho no mo amenka da na ye ka koyo ye fa so a Awurade Nyankopon wo ye mo bo a kyera ya wo mu ma me papa bia wo hia wo mu hia ya wo mu wo ye ani nsem bi ho ye mfato ho a kyerɛ wa wo be hu sɛ ba bia njoye na wo be ka wakoma ato ye na Yaa Brefo story na utie ye no ababan na wo fafiri mu efutuo ben na wo fafiri mu e kan nsem bebre etufu bebre e hyankro bebre e wom sa awre ho na Yaa Brefo misre wo tumfo Nyankopɔn sɛ ye ne pa onye nsenkyerene wa wabrabom ono no ka bi ewom ono na hye so a ejina na onkoso anhya woden na me ka kye wa wo hwem se nya akokoduro wo de wonam mu bia because de wonam mu bia de ato bia no Nyankopon nim so wo kon no wobetimi akon nti na o ma ne to wo no nti na wa ma wonam mu no abrabo nkomo ye ho adwo me di na Obiri Yeboah wobetimi aframa akona counselor no e me di me ka bi ne so ni ade ho afa kyeme panyifo se kasado don fon so mpem bi di wobesi amre foforo ye bese ahia ebiemu mi ka bibi na wo mpa ne pa chawo fa kyeme bi de sende we na wasem hia nkaso